Mebusem Timothy. Eno enye nyansa na etiem na ntiase ma ne so. Sronson atifi okwan so nkwanta so na ejina na otiem aponkese ho krutia aboboa no se mo merima na metiam mo mefra mo na menejeje ma enipa ma mo tetekwa mo ma mwaninte na mo nkwasiafo mo nya hunumu akoma muntie na mrebeka nsemo a emuda ho na menum bue de nsem a eteneba na nokure firi menum na mano achiwade ne abonefosem menum nsem nyina nam tene mu ade achinchim anase echie animu ne nyina mu da ho ma nhunumufo na etene ma wona wanhunu nimde monfa matenten na enye dwete na monfa nimde na munye sika wayi mu na nyansa yesene mota na afefede nyina wonfa nto ho me nyansa me ne enitie na tie na adwempa nimde na me hunu Ewrade suro ne bone tane ahokyere ne ahantan ne okwamane ne akontonchisem ano na mechire afutuo ne nyansa hunu wa me ne hunu mu meni ya wa me so na ahemfo nam di hene na etitire hye emratene me so na mpanimfo nam di pani ne abrempon ne asase so atemufo nyina me de me do wona wodo me na wona wohwehwe me ntem hu me ahonyade ne animonyam wo me ho ahode a echere ne trene maba yesen sika ne amapa na me no ba yesen dweta a wayi mu trene timpon mu na menam atemu akwan so pe se merima madofo agiade na ma hye won ade korabia amaama Ewrade bo mi di free na dwuma ase ni nyuma a efrititete ne mu adikan ode mi si ho free titentrede free mfiti ase ansa na asase riba abunu ni ho no na wawo me nsutira eba nsuo pii ni ho no wonya mfa mi ponsisi ho na nkukwo onya mae no na wawo me onya nyo asase ni wuram ne wiase mfuturo no osiesie osoro no na me wo ho bra otwa abunani kontonkro no ode mununkum sensane esuru pintin na ebunu mu nsuo ani wa pae denden otwa epohye na nsuo antra na ode asase papim to ho no na me wone nchen se ne doba na me yo na dode daada na manigi na nimbre nyina mu na manigi ni wiase asase so na manika woni pamam na afeima muntie me na inhyira ne wona wodi makwan so muntie atenetene na munhuru nyansa na montie atua inhyira ne onipa otie me na owen mapono no daada na ohwe maboboa no apunya so na de ohumi no hunu nkwa na onya Ewrade ho ani so na de ofom me no di ne kra abro wona wotane me nyina do owu